Ntiano ene head coach edema Manchester United wono nso wode tudwa afi yemfiri amanone na yembra ebibre mu bedi nkomo hwe se de noma esifate bara no pay mekanfo Jeffas Mixture edi amase aduro wanwaso a ese onso otime na esiesie nipadua no emu ahoden na watime abo adwumaden enso ehonum na ese aduro baako a mekanfo edi ama eno no obepie mu ewo ebibre mu a na ese CAF enrada omo di meeting sonko kra ene hyehye so yankutie sedia na ho nkomo no etie. Okay, enti na se yebesan atoa so ede amao na oba eye oman dia na se enra nso no eyade se Ghana Football Association womo nso etime eye meeting ana enyade a edafom obra na CAF eye meeting no no mo nso ede omo nso de ehyehyehye so eno so nkomo no se sei enete a na se yebetime akwanim yenhwe se dia eno nso ehon nkomo no na yenkwanim na fe yentoa so yekwa oma no so yene eye Bright Kankambuadu head of sports ewo Inshira FM Kumase na enra na Joe Desuom said beto dwa se Ghana Football Association empenifo meeting wie no de omodi tudwa ene se we said the tedia na se season na eno 2019-2020 season no ya de se omo atime atwam na ehon komo no yeni kan enkotie said their report na etie answer yene Bright edi nkomo. Emrada wabrana CAF any abere eye meeting chenchirenche no sabre no ano na executive council edema Ghana Football Association womonso any abere pa eguso a womonso eye meeting ahodo ahwe se Ghana football so sen ene no so ebetime akono na meeting mo ena ebeto dwa se 2019-2020 Premier League nanka ekoso ewo omemo na yade bone kodiewo mekire eye COVID-19 edi ne ho ebeji mu no sa akensie no enya de se homo ebetime atoa so biem na chese tintontan yetwa Ghana Premier League no emu entia esan etoa so ne se empenifo esan agitumu se Kumase Asante Kotoko enafe Obuase Ashanti Gold Boboko no womumienu ena nyame aduma wombeko akogina eye oman Ghana anemu ewo ebibremu CAF akensia hodoa ebetime atodwa ewo 2020-2021. Brilliant header there by Justin Blake. Goalkeeper had absolutely no chance and out of